Kasee na social Adom TV no na ne ya me Kasee assemblyman ya wo Kusa electoral area Kasee afoakwa de ato na de hye nyina nim seso mpese mpunto ba wo nkro mu de yenkabo mu pe eno na betimi aboa mu ani so ade hunu no watumi aduru ho nei waboabo kromafo ni nyina no no wo madi nkomo eno de nsemi etudwa Assembly member Kusa Abatobro no so Akwesi afoakwa ene Adom Kasee amanibone Isaac no menyo twetwe nkomo no odi tudwa se omanfo enkabo mesanse enkabo mpe ene bema empuntonyuma aba wonkuro no eso ofasa akonya isunso ede enyuma ahuduru bi a wahyase e wo mansine no mu eto omanfo enim akandie na assembly members yenni sa kandie wo ho a enka wo senke brano enke mpo anka anye bia no kafe bia no ehia oman no mumienu ansa na kafe na so nanso akandie ni ho na anye bia kra na ese kakra yesne kra enti na enne mfie miensen megina so se mihia meman na me de ne maye me de ato oman nanim na ne wo se ye preka ho enyina afua baako ne akwa akope oman ni tumi ni hye mensa no maye kakra enyama ho de eye moa asese assembly man de enye botum ska na de adwuma na ye wo toilet wa ha na ya shas makohwe ama ewie toilet no apen so ya ye kwan enne ukodi nchi a yenya school dan ya yesi ya ye di nchi kwan afen so say the light kodi nchi ye nyina ma apen so ne American say teacher yen toilet ya yen sa aka no yen hwe say Ghana maintenance culture enye yen fan say ifia de a ye ne yusu de baby an yen say ifia de ne yen hwe so yi te futu amde ma omama nyina ne say enkabom se enkabom ni ho a entini nya mpuntu na bia enkabom ni bia na mpuntu ma ho enwechi omanfo bi editudwa ekyerese isansa assemblyman ye ne ko ne manfo hunti abri bia obeto nsa frɛ wo mo no obeba abebo na chidom Komutimi be boa school nkla no omumo munkunya ne busa mbetimi dia hia ade enna nka obantimi yema ya nka be boa ye okroma pa so da bia mu kase nkla no munjiji sika no mumfanye nkunya